Maame ma wo akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sekyim. Deɛ ɔbɛba biara no, me deɛ, ɔfɔmufa meyɛ party ba, mɛto aba no ama no. Deɛ ɔbɛba biara no nso, mede me mpaebɔ bɛtaa n'akyi sɛ ɔbɛwini. Yɛwura Mahama deɛ, NDC na yɛpɛ sɛ yɛkɔtum because ɛnnɛ free education Addo Dankwa Akufo Addo de gyaa yɛn no, Mister Mufa, nnɛ aduane a nkwadaa no bɛdi koraa ho ayɛ den. Ɛnnɛ hwɛ Chief Justice, yɛse wakɔ, ɔde ne, ɔde ne kunu ne ne ba atu kwan nti yɛyi no adi. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔman mu ha no, ɛnsɛ mfata. Yɛwura Mahama bae 6 months ni o, adwuma a wayɛ ara ne sɛ ɔse dollar ba fam, ɛne ne adwuma a wayɛ a ɔrebɔ ne ho asafohene. O 6 months no ɔntumi mpɔnte adeɛ baako a wayɛ aboa me ne wo mmienu. Wama dollar ba 10 cedi, enti wawie. Ɛno nti na Ghanafoɔ to aba maa no. Nti mɛsrɛ NPP foɔ mpanimfoɔ, yɛhia nkabom. Yɛmfa foforɔ. Hello, good morning. Hello. Radio no wɔ soro, wo na wotwa toɔ ma mentie o. Mpacho Stephen Amamɔre. Kɔ so. Onua, ɛda mpanimfoɔ ase. Nea ɛkɔ so aba nyinaa, ha a ɛbɛha yɛn kakra ne sɛ, yɛn a mfasoɔ menya, naano me ba Sunday no, ɔwɔ SS, wafrɛ me da a, na me sɛ yes. Ɔsɛ da kɔmɔ di mi o, nti mesrɛ wo sɛ ne me 20 cedis no mfa ntɔ aduane ni. Na me sɛ, oh, nana, ɛnɛ Sunday deɛ, ɔsɛ da mepa kyɛw, mesrɛ wo a, wae. Afei yɛ ma awerɛho, yɛ ma awerɛho, yɛ ma awerɛho. Ɔpanyin mi sɛ aduane koraa mi di koraa mi ntumi nni. Meka kyerɛ me yere, wɔn bɔ de wɔn anidi. Ɛnso me ba baako awie last year, wɔamfrɛ me da. Kɔ sukuu wɔ Agona SDA ɛwɔ Kumasi. Wɔamfrɛ me da. De bia ɔkɔ so sika a yɛde bɛma no bia na ɔde bi ba. Deɛ na ɛsɛ sɛ yɛhunu yi. Nti sɛnea ɔkaeɛ no, abatoɔ nso wɔ nsunsuansoɔ. Ebi yɛ ne yɛn nyinaa yɛahyia yi. Nti yɛn mpanimfoɔ a ɔmo bɛdi anim no, ɔmo nka mmom. Ɔmo deɛ, ɔmo nya ɛbɛboa yɛn, kyerɛ sɛ yɛn mma no yɛn ho bɛtɔ yɛn. Ɛda mo ase, momfa Nyame nyɛ adwuma. Amen. Nso meda ase. Sifoɔ nsɛm nti mɛsrɛ sɛ yɛbɛto aba no afiri soro o, sɛ yɛbɛto afiri ase o, mɛsrɛ mpanimfoɔ mfa nhyehyɛ pa nto hɔ na biribiara nwie pɛ. Yɛ yɛmpɛ wati me waka me ɔfa mufa sɛdeɛ na me nua bi ɛreka no. Yɛn a yɛgu ase a yɛrebrɛ yi sisi a yɛato aba no awie na yɛwi nipa wa yɛn yɛ egu ase na mpanimfoɔ ni nim yɛ bie mu o. Ɛnso ɛnɛ yɛkɔ opposition, yɛn yɛ egu aseɛ no, yɛ yɛpere nkabom, ɛpere sɛ nneɛma ɛbɛkɔ yie bi ama yɛn. Nti sɛ yɛ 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 yɛn yɛ yɛwɔ aseɛ no, yɛka a, yɛsrɛ mpanimfoɔ no sɛ ɔmo ntie. So ate aseɛ, yɛhia unity ɛwɔ party no mu. So ate aseɛ, owei na ɛbɛbɔ odi ɔbɛba biara no, me deɛ, ɔfɔmufa meyɛ party ba, mɛto aba no ama no. Deɛ ɔbɛba biara no so, mede me mpaebɔ bɛtaa n'akyi sɛ ɔbɛwini. Yɛwura Mahama de, NDC na yɛpɛ sɛ yɛkɔtum because ɛnnɛ free education Addo Dankwa Akufo Addo de gyaa yɛn no, Mr Mufa, nnɛ aduane a nkwadaa no bɛdi koraa ho ayɛ den. Ɛnnɛ hwɛ Chief Justice, yɛse wakɔ, ɔde ne, ɔde ne kunu ne ne ba atu kwan nti yɛyi no adi. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔman mu ha no, ɛnsɛ mfata. Yɛwura Mahama bae 6 months ni o, adwuma a wayɛ ara ne sɛ ɔsɛ dollar ba fam, ɛne ne adwuma a wayɛ a ɔrebɔ ne ho asafohene. O 6 months no ɔntumi mpɔnte adeɛ baako a wayɛ aboa me ne wo mmienu. Wama dollar ba 10 cedi, enti wawie. Ɛno nti na Ghanafoɔ to aba maa no. Nti mɛsrɛ NPP foɔ mpanimfoɔ, yɛhia nkabom. Yɛmfa foforɔ. Hello, good morning. Hello. Radio no wɔ soro, wo na wotwa toɔ ma mentie o. Mpacho Stephen Amamɔre. Kɔ so. Onua, ɛda mpanimfoɔ ase. Nea ɛkɔ so aba nyinaa, ha a ɛbɛha yɛn kakra ne sɛ, yɛn a mfasoɔ menya, naano me ba Sunday no, ɔwɔ SS, wafrɛ me da a, na me sɛ yes. Ɔsɛ da kɔmɔ di mi o, nti mesrɛ wo sɛ ne me 20 cedis no mfa ntɔ aduane ni. Na me sɛ, oh, nana, ɛnɛ Sunday deɛ, ɔsɛ da mepa kyɛw, mesrɛ wo a, wae. Afei yɛ ma awerɛho, yɛ ma awerɛho, yɛ ma awerɛho. Ɔpanyin mi sɛ aduane koraa mi di koraa mi ntumi nni. Meka kyerɛ me yere, wɔn bɔ de wɔn anidi. Ɛnso me ba baako awie last year, wɔamfrɛ me da. Kɔ sukuu wɔ Agona SDA ɛwɔ Kumasi. Wɔamfrɛ me da. De bia ɔkɔ so sika a yɛde bɛma no bia na ɔde bi ba. Deɛ na ɛsɛ sɛ yɛhunu yi. Nti sɛnea ɔkaeɛ no, abatoɔ nso wɔ nsunsuansoɔ. Ebi yɛ ne yɛn nyinaa yɛahyia yi. Nti yɛn mpanimfoɔ a ɔmo bɛdi anim no, ɔmo nka mmom. Ɔmo deɛ, ɔmo nya ɛbɛboa yɛn, kyerɛ sɛ yɛn mma no yɛn ho bɛtɔ yɛn. Ɛda mo ase, momfa Nyame nyɛ adwuma. Amen. Nso meda ase. Ɛho wɔ nsunsuansoɔ. Ɛnyɛ wo maame ɛna ɛnyɛ wo papa ɛna akɔto aba ama no sɛ na mo ka no. After sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛbɔ tikyafoɔ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo ne ɔmo kɔ round table ho no, wonim sɛ ɔmo kɔ, ɔmo sɛ ɔmo ma ɔmo nfa camera ɛntwa biribiara, mediafoɔ ne wɔn ɔmo mpam ɔmo nyinaa mfiri dan mu ansa ɔmo ne ɔmo adi nkɔmmɔ. Na hwɛ, yɛbɛka saa sɛ wia anɔpa yi, yɛbɛka no anɔpa yi, saa nhyehyɛeɛ no a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ too hɔ no, wɔyɛ de to hɔ de ma nkurasefoɔ, baabi a sɛbe atikyafoɔ nkorɔ no, wɔn mo ɛna ɔde faa so ɔde faa wɔn mo. Enti wɔn a ɛfa wɔn nyinaa wɔn wɔ nkuraase o. Ɛnte sɛ wɔn tete Kumasi ha ne Mampɔn ne ayi ne o, daabi o. Baabi a tikyafoɔ nkorɔ a mmɔborɔwa mma nkwadaa te hɔ a wonnya tikyani ma no nkyerɛ no adeɛ ɛna ɛde wɔn kɔɔeɛ. Na wabɛtena hɔ as a president na wobaeɛ wontua ho ka. Ministers na wɔfɔ wontua wɔn ka. Ɛna mo baeɛ yi NDC foɔ a wɔafɔ montua wɔn ka. Masa, Nyame bɛtua nipa ka paa wɔ Ghana man mu ha. Nyame bɛtua nipa ka. Ba ɔnsan do say da sɛ. No, ɛyɛ na wɔn akua de maame fa so ɛyɛ. Hwɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ. Wo de, just look at it. Hwɛ nneɛma a ɛkɔ soɔ man mu ha. Na wote hɔnom, ɛnyɛ wɔn awerɛho. Ɛnyɛ wɔn awerɛho. Maame kasa mo di mirika. Mo aba. Mo bɛyi ano. Mo ba bɛyi ano. Ha? Ɛnɛ kɔ asafo. Nkanea nea adudum na nkurɔfoɔ nam aporɔporɔ no. Wɔatumi abɛka biribi akyerɛ wɔn. Wɔatumi abɛka biribi akyerɛ yɛn. Ɛnɛ galamsey ɛna ɛkum nipa no. Wɔatumi abɛka biribi akyerɛ yɛn. Ha? Enti me deɛ hwɛ, to be frank with you, ɛyɛ ma awerɛho sɛ meyɛ Ghana ni. Nyame kotogo. Medɔ Nyame, me Nyame kɔ. With this attitude, this behavior. Ah, masa. Yɛnua ne sɛ na amene. Na nim sɛ Ghanafoɔ de bɛtu yɛn ho fo. Yɛde bi atu yɛn ho fo ne ahu sɛ abatoɔ. Ɛwɔ nsunsuan, nyɛ nipa bia ne ɛto aba ma no. Nyɛ nipa biara. Because ɔhwɛ tikyafoɔ yi a, wɔn kɔ hɔnom a, yɛde striking force foɔ ne atuo ɛkɔ gyina mmeranteɛ hwɛ nkwadaa nketenkete wei, nkwadaa nketenkete wei ne kɔ gyina wɔn so, momfiri ankɔ bɛka sɛbe obi a sɛbe wakɔbɔ korɔ no na ɛnyɛ awerɛho sɛ akwadaa a wafa so through the process a yɛfa no adwuma na ɔyɛ adwuma months, more than 6 months, wɔte akura ase, wɔantua ne ka na ɔba bɛka a mo pam wɔn sɛ sɛbe akorɔmfoɔ. Na woyɛ leader, is that how a leader have to lead? Leader, wo so woyɛ leader na wodwene Ghanafoɔ ho, yɛhu wokɔ campaign na ɔnim mo ho te sɛ soro abɔfoɔ, mo kasa te sɛ de wiase bɔne kora nim ɛnka mo ho da. Mo atu saa na mo wei adaadaa nkurɔfoɔ. Yɛmfa ni wɔn mo, yɛka kyerɛ wɔn na wɔn antie. Yɛka kyerɛ wɔn mo sɛ nkurɔfoɔ wei daadaa mo, nkurɔfoɔ wei daadaa mo, mo tena Ghana, yɛnkɔto aba, yɛnkɔto aba mo bi papa, yɛnkɔto aba mpɛ adwuma mo bi maame. Yɛde tuo gyina wo sɛ ɛba wɔn aba.